Enano munya suntie anwanwasem Ejanom munya suntie anwanwasem Yenam agora so de beka anwanwasem Yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem Okonfo kesi anono Okonfo hine nono Okonfo hine anoche nono Ase nyame amesika jefiri sura bira Asante man Okonfo kesi nono Okonfo hine nono Okonfo hine anoche nono Ase nyame amesika jefiri sura bira Asante man Anoche Onana no de frewo ai Anoche ma hominisu ai Anoche Onana no de frewo ai Anoche ma hominisu ai Ya fa mo refresh jini menche e ma munyina akwaba yensa ma matena se emfa mo mre nyansapo kasamfonyi so nyansapo na waje so de ama me se yisane no badwemba ekwan so ba bia wo hwe ye free bia no ye chiachia munyina ye gidi se mumpom ye yenso ye ho ye pa ya trase biem ene ensam ampanyimfo abomoden na wono munnam nyansakwa so akekere abopo no de ato no yenso ye be fa madwemba kwan so na ye sanemu na ye de amamo amyehu sene esi ete ampa eneye nyame enche ade yensa asa aka oba panyini prekope oba panyini prekope ya poma chechekuru no asante ngoma said ye friend no edebia ye ne nedi edwuma yi ene wono ne asa abawu ne biemu a ye ne eba abedi nkomo ne yenkoi na yenkoma oba panyini akwaba na afi no yemra na yemeto aso ho no oba panyini be mena yemo akwaba benyansapo kasamfo meju ahenewa na wumpom ti sei onyankopɔ twi di ampone na nanom ne mo mpaebo me da so tenkwan ho aye fene ewurade ase ho aye fe papa ewurade na aye sese die efiri bra nyame ya adom a sese die na naso afena mu nya so ayewie die bibia akoyi bibia todin enije nkoa na aba nti nyansapɔ fo so me fa wo kwanti ayi so ne madam ase pa ma pagya manim chese me wo ha ne ye frɛ me ene se nya asam keto a eni ehuhun no mframa mu yi eni ehunu no ai eno na me obi ehunu obi modern ba ode ti asase so ena no opanyini bi efren se akwasi na ye de a obeyeye ede ema wo ye nyina kasafidie so na opanyini ba bia hwe efi ageman kwasi ageman ba bia hwe efi bia no otwe di amponte kwa from hotel mu nkwa chi to nsu no bo wia na daroma omo a ofiri kwa paakoso no finti na kwasi ageman nyame nhira no nto nkwandem na onsa no adwuma nyina oma ne fefefe oma ankwatentena hoɔden wom na enhyira so mu aberwase woda ase papa na aberwante saa na tie onyankopɔ me na koma so ade bia mbrem ne obebu sabia onyankopɔ ma no mo ho so hu aberwa mo bo arafo na no we de ye ti hu kakra bi ne de ma mo ebresem no ye be hye dadi saa nkomodi yie pa na afi yawo no amohu enne oba panyini sese de title abodin a ebeda no so ni nyina ene se ne baba ko nyame encha de ya mankwa kuro a ehye ohene ba hia hene ehye nase no sese wono ene wakoyi odi kuro ho no ma wono ankasa nase ne mu ba ye be hye dane edi ho nkomo na ne de enye no ne de ba ne ti ho kakra ena ye de ekire mu ewo ho no sa ehun mframa ene ya mana abomu ni nti minim sese ye de putu mu nti suspense ne ye be kire mu ene se ne nsem ne nyina siti ne de senti a oba panyini yaba na yabe bɔ ni promo ni nyina ene se ye pese esua bibi efa ntam ho enti obi be bisa se ede ekra ene entam ye besua de ye be hu ne ye be hu de friend se ntam ade ne de ntam ba na de ne ma obi timi kokasa waka ntam
we nyina eya adesua ye besua e be hyase ye be wurewura mu na ye de akọ ye be wie no no ana ye kom finfin baabi no obohu se saa wa ankasa kora no wo ntam ne bi na me nso wo entam ne bi na ye nim ni so ne banti no e na ye nya enhuye na nso adesua na ekoso no we nyina ebetimi apue abrewa amen ya sa mo akwa baabi ye nyaado ene de abani ntam ya pese ye hu ede ye kora ne ntam obi hwe no foforo na onim adekoro no wonte ase a obi ka sentam a de ade a se obi atam obi ana asese nyesa wo hun se aprepedie ena de entamba aprepedie ena de ntamba na entam ni gina ho se enipa mienu pedi ade me se ye media wo so se ye wo dia na me pese me kan asem bi emu odu na wo je mu ma me na so pese wo kan asem bi emu odu na so me je mu ma wo eno no na Asante kasa emu odure bi ye de beto ntem no ye frɛ ne se entam wo mu di atentam so okay enti wo mu di atentam so nye se ebia mrantie mienu kuna we afa we na we afa we ne ye de abomu nya saa debi ade a ye pere no obi ani abere se ye ne dia obi ani abere se ne nsaka enti osi enya kasa bi emu oduro se bi a me papa ana me wofa ana me nana bi yetime ka nyankopɔ kora ntam sa ade we media ebi a ensuo bi ede kurom kora na mabɔ na so di aboso seme so media yeso we mo di atentam so nti we kae no wo so di aboso nti mpanimfo abefa wo mu de ye ekɔ ne akɔye nhwehwɛ mu abrewa wa kire mu ama sese ye hu de ade ye kora efre ne sentam no enti entam no ye wo mu awodo ana se eye fuape entam ye wo mu ahodo bibiri okay entam ahodo dos okay fi se me ade bi e beto me a meni bebreel mitimi de ye mentam enti nyasa chenchena a chense ba akope bi debi mitimi de ye mentam enti me bi a ye wo me ya wade na akwada bi a me se ana kamama ne hunu sa asma wo kan nokore ana kamama ne hunu se ade ewunye bi mu eno no eye mentam sa me be wiase ma brabo a ma famu ne me bre ebi eda bi kura de ekosi eda bi se ka me da kwasiada ama ne hunu a me da kete so kura na ye dia polisifo kura be kire me ama ne hunu saada okay so na se saada na wo da kete so bi kura wo na nwieye na bi kura ho mfa wo mpo no na asposifo eba bechi wo no eye wo yawdie da me yawdie da enti be di age me ho ntam ti obi koboso se meka oba apanyini ya apoma ntam kese si ada ahomate a police be fa no okay e wo se wo sa akire mu ai okay na ni bedie se asema ya mekan eye nokore beto na me sori a me busa asema wo kan ye nokore ene ye bibi na mo pede a asema aboso we die fama no mi se nya asem ketwa na wo so ani abede no won so aka se me so be kasa ono so be ka won ntam kese ne kora na bi se me ka ya apoma akwasiada a posifo be che no se me so me se ade ne ye media ene ye kan se wo de aboso na ne me pempenimfo bi aka ho ni ahwehwem de ahunu no kurewu mu na si ehunu no kurewu mu no na wo ye ntam hunu na wo kan ye no ni ya boka wo ni anso ade chese me maka won so de aboso de me ne se ade ne ye media no me se ye media no me kan no e na won so de ntam kro na asa ade api so se won so eye wo dia ti afa de edu se ehwem penimfo no ba mu ade kura mo danen asemu yi na ni bire sempa no mo so de nanu na mo de prepare ade no mo be kire mi nti eji abrewa mi se metie ye na eye ebobosome ne da etoso edu baako ena minya ka akwanhia na minya ebida
obrepe ya pano a me de kwa achima na ya to awie me de call supply me ba na kwada so fuel station won ma SDA hwa na mi twa kwa no saa na ya package de bi ti mi hu abu akwa de ba na wa chichi manim ha de ya se de free kate ya ban de kwa bia metimi yakọ saa na de free abu akwa ban ba kwa du trader ne nchen pepepe na mi hu etimi yesa me cross na ani abrewa tasi sisa me gogu bonnet no so na yi me ba form krokra eno ni twen a minya aye ya edam ha kota ne bi ewura me mu ho ti me sodi ye no me de da hye na me yese me dwane ko na me so se ka ne be sa afam so eno o mo se o mo nchi no nchi na de me ko SD ho no ti abrewa free won me se aye made a eye me ya me mpese me boso kra ti we no eye me entam ne ye wontam no okay eye wontam no okay nti so bi kwaka no kwa wani bebre bisa wono enya ahofadie bi na wo de eye saade no wani abere pa saada na kese wugina wiye ne nkwankwanta na sa be wan tam na tintin ni ti awsa meti ase pa eye ni breda sa ade bi ade beje ye hontam no eye ni bre oyawo sa na anu amenu abe me kwaka akonwen won asem wiye ya obi amfi ni edu so be me bi kwesi so a wo huri gina eso wonde owusika obeje afiri me nsam mi wo me sika de me ma wo mebu me kwase kwase yabuya be na mi bu an kwan bi a me fa so me gina me se me ta me se kwadwo fojo se wontime nyi firi me nsam onso se be so ta me se kwadwo fojo se beje asem nyina ja ba akoma na se ono so de aboso no wo so de aboso na sanki yekoduru ohini ba hia ni mu no wasem nim ma mi be piri ade wa ma bi ehu ka bi a wantua bi wo frɛ wa ameboa no wo wie ya na abegina ho sɛ ye nyina papa dini no wode abegi nti me begi afiri ne nsam na sɛ ya ade bi a ye hwehwɛ mu a pa anke ye bonika nti sɛ wo kan tam no wasade ntam kɔ na apeso etie ne ehwem na sɛ ebubo ode a ye sɛ obɛyɛ ho amamere saa na tie abrewa na enum na ya na de diakire bi wo mu na ana aha eti abrewa wenu na ya na ye ka se de diakire bi abam na ana kire se efitia mu de ye nchiri dedua na emum empanimfo de na ye no kore ye dedua ye so mu saa de ne nkokwa na masode na mudi panyini bi edini ana na ma ne hunu etwitwiri fom saa mo mechire mu wi ntie kire me hanimu ansa usi efitiam de ye nchi de efitiam sese efitiam se bi a ye wu ye fi ye sei kan asem na ye fire ni fitiam okay na ahemfiam ko eni fitiam ko okay say de asin kamefa nse wu fi ahya na bi a wonana no baanu na asem we say hanki ya media na no me ni menua ba me so mo say ye fitiam okay eno de akire bi anim chi de dua na emu panyin no wo ho a panimfo a adai na mode bu papa dini edi agoro sa di asem ni atwa na made ewe we so se ni made ewe ye be hwehwem ni ehunu de ne de na ye de ama no wo na mpanimfo ahwehwem da bi be ma wa anye ni yi unua be wa abre nyina wa nsi no na wa nsi no na wo hina ka chense se de wa ye de na ma ne pe be ma mo megina ho enta wachi na o fa me so mmea afi na wo behunu sɛ yo papa de ne na ekoro no wa ehunu ehɔ no ne mpanimfo hwɛ ho abɔka ne ya twewaso na sɛ kyina bi wo koye bibi a wa hwɛ ni ɛsɛ wadi fo wɔ hɔ no wadi fo entam hunu okay na de duakyerɛ no nso kopie fa hene de duakyerɛ no ɛyɛ ade a yabɔ wɔ hene bi din okay Akan ntam okay ne no ɛna mpanimfo no wɔ hɔ a ne ya so mu se we kan wan timi afa amoso de na wo sa de kro de ma no se ebia memfa ne se abusua panyini a me abusua kuro me na me ye kuro no mu hene enam da so na ebia nipa baanu kroma na wono mo kyere ka so saa afedi aka se me ka nana abusua panyini wusu aduomi bobo some a na to so du ba ko aka abo no okuma CSD se atase wei eye media na onipa kro no so ne pre no nso de aka saa se me nso me ka na na owusu aduomi oyo hene ewa busua panyini kro yi mu se
the car ebo no ebo boso me na to so du ba ko asase nso ya memedia nese wo de aboso no de aboso nti panyini bi wo ho a eso so wo mu wo de ko na aduo no anim eno ni de a kire no sese no nipa mienu na aka ene obi wo ho ene ono abachi de dua no na se abrewa yemfa ne se bra wo mu ka no na obi ani ho no nso obi ani ho a eye den a bia wo mu na de be ko na anim okay de ko na anim so ye nya no ko ye ma wo ka won tam se de wesi kan no ne wo so aka ne de se de wesi kan no ansana kabo bi wo mu a ye de wa ha ahinkwa bi nsase sonumu na je se obi ni hokra no a ne kopia ahimfi a still a ye bechi de bia no be mu wakantam no se de wusi ya se de musika an ho na no se de wusu si ye o de boss yo de dia kire no etesai de dua kire no si e kire mu atete no de ne ye se ye we de dua si ho a wo a wakantam ye no na ye de wakobu komantam eno no ewo nka me fan se me na no wusu aduomi ma himfi ana ho na de dua ni si wa himfi animu enisi okay na sa de dua no ye de nakobu de nipa na komantam na ya bebo amane ye bo amane ye wi a ene yes wonte ho nti hu no mu no wate hu wi a na ye besane no na ye de na ba wani yo ye wakire ho no mu na ansa na ne ye wo chi mi de dua na ye de ko ye se no o so me pen chi de sa posifo so nipa pa chi na na se ye so wonsa bunkumi ye nso nifa adentra ye nso de dua nifa se nipa no be didi na adu nsa nifa nso ne be didi sa bi nso ye kura no wo no mu a obi de ma no a obeji a odi nifa nti ye nchiri de dua nifa echiri de dua bunkumi na yese ne no kura no de obechi de dua nso ahwe kura no so nifa mu a watomra wonso atomra se ne winimu ye nkoye yesu winimu wintimi inspire entro na so te yesi yesu obi Akan Twi Adimrika na akwachi ne dua enyin kwafo ne de ya kirekire wo mu abrewa sese no me kan ye na nipa ne de boss no ya bo me ohene a me wo krom ho ya bo me di me ntam kase na ya kan yi ya che me na nipa ne chi de dua na no me hu se me a me di fon me hu se de ade ne mze ani aya de ade ne ya kwan fie abra mitimi pa cho me ye jam ho abra ye mfa me kwan fie ubetimi apacho na nso mu na anim de ye de obekọ se ye nkasa kwa wo pacho wanya do anu aboso nti ye mfia no moso so wehu se nka asi me nu mienu ntam a ade a ye frɛ no se ntam ne de wono wo pacho no wagya no bi kwaka se na anu nkrofo we ekeka ntam aso esi ne kopie so enso pa ne cho no wagya no won so ye be frɛ no nipa no so kansam gbo na kodu na no wusu aduomi anim anu ne mrantie we mu eye se ba akono enye ne dia kora no de koka wontam afa de eye ya no wo pacho nipa ayo eye no so wo chi no so wagya no wagya na ma no ko nti ubetimi apacho de nenso ode dia kire ni de wo se wo ya amamre no de kwa anfie ko wie ne na na gya awa se nye ne dia ade a wodo anu boss no wono no a obeto wo nye ne dia nti eso wadu komani wira ade ni wira no na ho no wo che pa no ehumo borobe mu a eno nananu be kokuru wanim kakra ansa na ye gya enye kora ye hohoro nanim sese ye di nsu ye de ka ye betwu anim ye be yew na afi ya bo kakra ase bi anka chia me be ma na be ma chia me akosensu na bi e ka mum eka no ni ese sebe ye de ka ene hohoro ba kwase ani so yo abro se ya bedura himfie o de dua chini ni de naba ode ne ba himfie no se ne nkurubo na ye hyase so ye ba ye no ne se mo nyina bu gina mo se wonta mo gina mo a obi a tenente ho de dua nente ho obi ne sa atem ya wo kan yi na no wusu aduomi maji makonwa dada me ne matran nkonwa sa abre ne de wa hye da wo no mpanimfo atrase nti ye de wo ma begina ho yi obi a tenente ho yesi ntaadwomu ye wosika afra ne ntaadwomu wo be kasa wodwomu wosika wutia wanya abotre ntaadwomu
eno ne den na nanu ahia abodwa atenase no ne ye beka wasem no so otua sika bia nsa na watimi akogina dwomu se sika na wo se utua nsa na watimi abedwira dwanum no ene ye friend se ntaadwomu wataadwom so de so atai so ono so de ne ntaa so abipi so jo yenkoi ehwano na afi na nanu se wu ma ye amamre nyina ewi ase na mbubu mu nkuru enti nkurobonu mu no ene bi ye behwe mu hunu se ada bi watentina na akwatia wasem no nimu nti ebua ofa entadwemu no a we ni siaye no wo betua ama na wo de na hye nipa benu mene apia ena asem yisiye a yaka na na owusu aduomi ntam kase ye kopi hon me metua ntadwemu no apia nso de epi so ye wie asem wono no medifo enso me metua apia ntimu no de ama no na me de ndi ahyim okay na abrewa ye beduru ho no kra na sese de diachini no edi mi wura ahemfie ho na no mehu se masam nye de sanse wo se me pa acha wo abonte ma mpa acha wo se de diachini ndi wo de me ba na odi mbeduru ahemfie no amunum wa naja mitimi bu nkotodwe kwofo apacha ma afa yesem no kra ye nto aso biem ni ye ja no ibeje mu ye ni na mu wo ka de wo se ye bo ma pacha ne wa pacha eno ne ye ka se sebi na nanom ye de ka ne kokoro bakwase ni so echina wo nje sebi esa be pi na nanom anim nko ade cha no de oye de obepa wa wo nya de wa no boss wo no nko ade ene wo se oye ho amamere eno na nanom se aboa ne de adwa akwa ne nya anokwa aboa ne de adwa akwa ne nya anokwa ye hu a yakwa kodura yimfia me ehu entam no oye kana we de toso na ye chi de bia de ekwa akosie wa me ehu se ye nso onsani fam ade a enipa bi no pede ade no eno ne ye frɛ na se wo mu de atentam wa me ehu se ye nso onsani fam na emu ye so bonkum mu ene ade ebu bebi kra wo no se bi obakwase ye de kana hohoro nani so ana enya sa na tie afi ye nhwe eti na ye kantami na de mi bisa ne se so abrewa ohini bia e wo bia na entam ohini bia wontam ohini bia wonentam ene kuro bia so wonentam sa e wo so ohini nya na kuro no nso obi se kuro no wohini wom ene mpanimfo so wom nti entam a wo beka be kwa akosi wohini de yeso de na asam na ye kese so wo de kuro no mu di wetu ka se me kana nanom ntam kuro no mu de ne ye nananom enti eno no ye beti aka se bia ebusua panyini kuro yi mu me ka nananom omodro mo mogya to beti de si ye me kana nanom ntam so ise nananom ye kuro chichire no ti baabi ba no enye bokọ sa ko be ko kwaye tu mwa na no mo kotene ba ye mwa ne basa na mo be hwe so sa na ebum wo hene no so a waba ana wo hema na waba no wo so wo na de kese bi wo so de bi gina ho aye ne ntam ye no de ye nka ne basa na ebum ye kam na nanom ntam no de ene wo na nanom miensa bi kura hia yetimi ka ho asem na akobo kuro ne hene entam so de a ene na je se wokọ no akoyiwa okay ese ohene ne ntam no mu odu eche kuro se ba ye ne kuro de ntam no wo ho wo si apam dada no mfum so eni hu anka apam foforo ama ene ya bese hene ene wo hene na ye si no ye de ntam wo ya ma na se wei na ye ne ntam what ya see nti wo no ne ntam no de ye mfe ni agoro o ka me kana nanom ntam me kana nanom nan so wo ho na me kana na asomasi nan na no pa ho na etimi so de kase be kana na asomasi we ntam se de no abo ntam a emu oduro so jo oye e ho no so a enchire mu na ba na ye nhwe
Sese wa yedika achirima na so wadika achirima ma me ne mahwefo hu se ya apere ya preso ama ya pere ye ko wi achire afi kura de maso afene mu a me ba besuaye na makonwa ye de amame eno no yetimi eka ntam de gumi so eno no obi a chesa de ne ya pere ya ma animu ada ho ya pere ya ne eka asem ni wi a na nanom de da bi to wo se ya mamu na awotwe miinu se charge bi wo no ho a mo mfamra ana bosome ana de duanan sa bre no a ye de ama wo no ni aka cho se nya charge hunu bia ne charge hunu bi o ya bubo charge bi di akyerem se bi ne ho a na fe ni nyina twam awie obi enu se ye nyina ye kama ebusuye nyina ka bomu ba na fe ne kwante kuro bia fe no waso de asa abegina ho na nanom anim bra wo so afene mu no a wo yetimi chi wudi dua kora de afe na wo sa be kantam no adentra na abro bia na sa tembre na yedi si ho no kra no na bia na meme kra na mimi ni ho afe na ye be wo be so na afe na me ma ba mu eno ni nti wo ye da ne ye ba chi wudi dua na wakọ wachi na ye busa de nti e mere tenten na de to ho no so ho de dua ni mu amane ye nyina wo be ye na afe ye busa ebere ya ma obere bi ama wa be chirim sa ada do be hye egu ya ma abere bi ama wa be chirim ebusa de nti a emere tenten na de to wo ni nyina wo asem bi ka na wantimi ameka ankyere nananom ana ase no wote abonten ho kora no nananom nyankofre no maaye no wantimi ameka na wahwa me na duru ye wirani afi na wo beka nta so ehwo na bi a wo beka se na da bi makoka kora wo ye wiraye a wo de ne beba wanim no makoka no wo nanim nka me bebisa se ebi kura abrewa maka efie nyina ne ade me dia kowe home dia kowe wo obi amfi me enti ahade bi se ye wira wanim hade ye si entoma hata sati bi a wudi abehunu bi eno nti ne maba enti no ni ebusa wo hene awo ebi awo de hwase na ebusua panyina wo de ne ba na hwan ni ebusa ne bowa na cheso na ade nsam bonini nyina aba na yesi ebetimi ebisa na ade brantie se wo kan tam ade ne wan hwe be mina ya de kwa ye de no ni atwe asai no echiri na yesi eduru wono ma so na wo se wo so aframu kan tam ye ma be se no abesi wukwai sa this ye makwan na afe no de obe kan tam no obe kire se nti obe kan nyina me yesa hwemu ya me wakan wo bi ensi enti na die wonu se ha ne de eye dani aye wirade wo be fie no de aba ho ebi so kra CBS da ye wirate meka se sa asem bi wo ho a nani nso anwie so afene nani nso anwie na asem bi wo ho a echiri yaka samum tani sa de na case ewu ebi so ho a woni bere a echire behwehwe mbi kure ni wono no na manso anwie no wi a ka de sa asa we obi wo ho a we so awia woni abere na abeka wasem no we mu nani ngo so sa obehwehwe ade kura ye nti chinchina na wo se wo mani nso ano ne no no waso awie na se ye hwehwem na se ebubọ wa ye betimi ya se atu wo hu esane enye ode ana abefaaye emi okobo okoro no eni achewo ebi so wona se ye wura betimi asire ni panaka se wenye hwa ye wi banu nso ne hwe no na wonfa wo mata no ho wo hunu de wunue ye ni abede ya kan bi a kyere no mfa mata ya pa nko bi kura fama no ekina bi se ahenkwa de wonye o ma amu akonya ma no sane ni wayi na fira de hisem ahenkwa wo nka de wo ye de hie ho wo ye de hie na to de ye de ni ekosi wie ni ase ye mogya ase ye mokontire ye mode ma wo nka de hie no bi sa ka kyerɛ abrewa say abrewa chire ye se de wo kan yi obi kura yesre waso afena ma wie de ma ni nsa afutu aba won wo nuai won wo busuan won wo fai won wo se de nani asi abre ene ade no enti wo kwa bomoden na ebi a won hyehye a wo ye kura no fa ne bata ho na ne nye ende o bata ho na me ba ye nam se wani ma mema ne nye jaase dabi wayi na firi ade jaase wuntimi ni na wonye wo hini aya wudi akonya na ye de wo kodi jaase
Some fisen ka graduate person ke bia wo firi chiame eno de ene wo bebata wo ho eno no wo de na bata wo ho ene na bu man se wo de wo nua de hye no no abro akofa bi fufra beto say ahini ente se posi a wo say ase de free sergeant wa akọ constable wa akọ ho ahwan wa akọ eti wo ye wo hini a na se ya wo se wo ye ode hye a e wo no na wo se odi ahina de hye no e wo ho ene wo kontira de hye ene wo akwamu ade hye ene wo jaase ade hye don't mean ka say my graduate from konti hini ko wo nka ho obi a wo the position me fi say no so tesa o enje say no na se ode ne bebata wo ho na nso ntimi ma na konya foforo bia se enwe ahenie na nkasa akonya no oye wunua na sa abrewa ebubo de ono nso ebe kan tam no abra onipa ni besuan no nso ono nso de ne bo no aseka na ebebo no eche se enia mo ho ne ne mehunu bi na wo beye ase na nanom asum begu na nanom kura ni mase nde ne ye bo kapa na se okwase ka ne de huru nanim ne bi ato ye be huru wani be huru wani kusu asoko anyu wani mukeke esi ye de huru wani su wani so so de kosia no wani do abra ngunu ba bia no a wo de wadwene yo se wotire mu ana ayo krakrakra no eno ne ye huru so amu wo hunu say yes ni wani mu ye bo ka na ese wani so ato nwan ai kabla ko edu se nu botu ma da ho nu wani so aye nwan na ese wo ye okani a woni mama mna nim se de amane esitie nu se sa de a wo be ye no wo pe bibi pa dia akwa kantam abra wonim se asem no nte sa abire ye da wo be so afene mu e ka bebre wo ho a wabo na wo kodi sa adwuma na nuane a waye mpanyimfo a wafre wo mo enwonya tese bebre tese wase ne ma bebre ntisi hwem na se de wo ye na nya de a enye ye betwa so pa jo se wa me hu se ohene bia nso e wo ne ntam wa kire ma me hu kuro die ene e wo ohene nanso ne nyina mo hen de ne ye panyini e wo ho no mo e na wa me akire me se empo no bre na ye besuaye no nso no nipa no fi se wonte ase ye bre tunte de ma onyina no o betimi awura mu nya chance na se abewa no kra nje se onya chance o se ya na enamus enafom sa o ya bi ahenti ebinu ya buru ye kukuru e kwototwene kora wono a wo besuaye no nese wono o hwepa na wo be ha no a timi ama cruise bi boye ni ekukuru akoto atwene re wa akora unya kwa mema yi gina wo so unya kwa akora na wapie wa be ka he esa sa dana nkasa de se wabo utimu pokra na kwan ya wo de benya ko wuram kra ko kantam no kra wo ho ani wo fitia no watiam na nei wo simunya no de wo bod na ya nte ya o bete ni asasa wo de wo kokora akoto mema nkantere nwa no ho na afi mema kantere wan kantere nwan ye kan kantere nwa mu anase kantere mema kantere nwa ye wo nwan bi a wo mu abebe ya chinchim no nte ye nwan ye kan kantere nwa mu kantere go babe ya abo anwuma anase krata me abelwa we de me kura me difo radio so ma kana kantere nwa matie fo vanche mate nyamia minim obi nim so obi kire eya akantere nwan mema kantere nwan se de nko dwan de number ben be yi o se mi no wo so de ye be pagya wo huru wato atwere be bi kura twetwum fro kodi na ate wani so ebi si baabi se de o musi pagya akwa no to no twene ye no we de me se mi a me gira o se mani ku twe se mi afa na me se me yam hyehye me manam se o munya no abra me da se wate ya me nhira opi e wo ho no mo e de na obesa aka de atwa ato de ama akwasi ageman si agema pa akoso wono ne yefere so wo si ade a wo yo o si ade a yo no se di sitie no se be ma ye kase obentwrobo a ne ho bunu tuduro no wo wa aguru mu a ne dini na de bi e be hia aguru ase bia e di dini na ehe ewie so e dini na ewie se be ma akwasi agema enimu nyamo a wa hye me ne NYANSAPO abedwafo ni yetiefo no Nyankopon inhyira no mo ahwefo ne etiefo a mohwe free echichi ni menche yeda mu nyina ase akonya ne da ho obia wo free se wo bibi na de be ma oba panyini no akonya nda ho
ubetumi na wode amana telephone number na eno ana akwasi agema fa so opanyini said ye kwan na wo fa so no sa pepepe mfumso bia ni hu sanse ofre no na opese woni mi nso mi di nkomo osa ageme kra nso me telephone number opese hu nokure wo mu ampa wo hu se nokure wo mu ye ne ma wo ne abrewa edi nkomo eti yesrem kana sichi ni kwabua kwa bia so nim ene maka chem se ye ni your friend say website bia anasa station fufuro bia wo baby ana telephone bia wo baby apart from the desk screen any no e registered e wonipa ho enipa na yusu ubetimi afre nti sanya sa number no obi sinyansapo bia ka chen se woda na sinyame nsira no nko ne baby ye de ni number fufuro bia apart from we na e desk screen any nti otwedi ampo nsira wo bia o tirimupo na opese oboa abrewa ene nyansapo no nyame nsira mu nyina yama mu nyina mo ene hwa wagye ahene wa mimidi ene abusuapani owusu tiomi adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya